Yo, adafo yema obi biara akwaba deba attention TV so mediane Gloria Sika afei jebre ebre ni niemu wodin meseto da bia boni nkiti bi tai kwaso ewo asori dem ni titiu any instrumentalist pa obodo odi catch obi se hia mu akire ho do no eye hia mu akire ho odi answer na ye beto ase yenko for a quick commercial break ye ba ye beto ase. Ajafo mesama mo akwa babiem eba attention TV so me so subscribe ya subscribe like na share na odofo bi insa intimi nke bi na yenko yenim na de menya osofo nimpompa ewo yen studios ha yen ne betwetwe nkomo efa nyame adwumayefo omo wa sorry dem ni titiru instrumentalist minim sa asema meken obi bebo me so emfa me ni titiru instrumentalist omuni ubon say oye adwuma ne pa so ya oye nyina wo mu obi sign se hira mu akire ho ene ye bekọ ha adesian ye kọ ha na o de mama mma na kwa aba na ye fa nkomo no enhihye so papa me ma wa kwa aba ye ni eja na minim spa sa oye osofo wakoye osofo na boni nkiti bi wo ho a ekoso e wa sorry dem ni titiru me the instrumentalist na de ya na ehu hia me pa obodo no ka che obi se hia mu echi odo ni nyina ase kire no eno ne e ba na sai amoye ne den ye da Nyankopon ase awrade nhyira won so ne watifo ne wahwefo em se e instrumentalist for ni bi enyo mu nyina o me hu instrumentalist be 4 5 6 and say instrumentalist I wo asori bo ma cheche so mo bro 5 number 6 so me me hu dance na me okay enti ebinum a hu ye no na ye sa na se nyomu nyina na tesa nyomu nyina na tesa ebi ye adwuma ma Nyankopon pa ne no sa no aya mo ye ndan na matimetu ase ye ka se ase tu de ye ntimi ntu ase ebi se wona obo drums edema asori no omafa ni se eye adwuma ana se eye business ebinam mi say ma bo drums ama asori abo keyboard aso me monji skada na se okom ho mu ye do hia mu akire ho ni bi me nkan bi ba me bobi na wa mbobi nso da be dabi do hia mu akire ho dabi me ye bi da me ye bi da na ye wo instrumentalist for bi won so a obo organia no hepo no me hu bi da sa me de me hu bi da okay ona ebi betumi asi na omu fere nyame mbu nyame asori dem se asori dem ho no wona hu ni se kronkron bia ho ne ekọ sakra ena asori dem ho no wo ya ne den boni mfiri ho da ko se Yesu baba wo ya fi se Bible aka ase mehye matembu ase afiri asori fi that means ye was odinfo ho ye wa abonefo ho ye omu amubodo se hia bi wachire ho ndo be hia si woni fi ti asori fi ho no han ye heaven abonefo ho obi akọ se ono de business okwa nse okwa je obi kunu obi nsu akọ se okwa bodo aga se hia mi wachire ho ena obi nsu akọ se okwa akosum ne Nyankopon na wasachira no akọ heavy na osofo safo no na o ma befra ase waton kate bebre na ba kwa pro safo no be ye o mde ne Nyankopon di ahye ensa ne se yenya ne se ye beka asampa no uhunu nipa na obefra no watunufu e wa Awurade asem se wutunufu na se wanya akoma pa na osakra wanya wonua o Kristo mu na se wutunufu na so nsakra untimi hia no no obepam na obe nden o pam na ha untimi mpam ne mani nyeyi because unim ene dem mi kama asen se bibia wo de mre emre a wo de sakra nya sa mre na me de sakra ebia na ono nso
wona mra Nyankopon de beje no nti enja no nye saa te obesakra nye se obegya ne saa anytime bia futu ene kasachire wobekɔso wa kasachire no bekɔso atunufu menim se one day Nyankopon de nsa beka nia eye twa enkrofo awo e ma asori ko mu nkobi ene se obi wo ho a oda asori dem e ho no we ma eno so oda asori dem asori ne de ho ama no e bi onye ba bia na na asofo ndiki ama ne so we ye member ana wo bebo instrument man ana we instrumentalist nti wo de da asori dem ha eni obekọ na ni o sama na like kwa afọ wom e wa asori dem ho a kwa afọ wom o hyesuom obi wom bi nipa boni ni die wo ye ne den a obeye boni am se nipa ye boni na se wonya hu yi a onye di boni ni emma wo nipa no ji onu Nyankopon tem wo be hu ni se dwuma sei ni odi a enne wo kwan a wo ne be fa so an den na nipa sa no betimi di na gina nipa mu apamo no ana sa wo be ne kataso mumu aso da bi wontimi ye ne kataso mumu aso na me asem na da ho pefi atenyi akire enne ma ye wie peyo wo be frɛ nipa no first of all obi ye boni a wo di kan frɛ no na wo ne na kasa wo ne kasa face wamfa second wamfa on the third time ni de eno no wo ne be kasa wo nipa mu eno ne yam pam no wo betumi atuna ase ebe odwumadie bi wo asafu no dwumadie no ontimi enhado dwumadie no at that moment wo be ma ne mre akọ sise nipa no hu se sa tebia na wom na tebia na enye no wa firi mu eno obi se timi adi sa adwuma na sa de ahye ne nsa ba se wo be pam obi je firi nyame fie die wonni sa authority no yemfa ne say nipa na waya ade a yeken eye sofu pani ne ba mo be ne den sofu pani ba yetu ne sen sofu pani na aka say yetu ne sen sofu na wate na aso aso no nya bode sa aso no ye Kristo die na say ono wa fa adwen na man trasa science so a aka aso ni mesi ho senti na wo di adwen ena odi sika beta asase na odi aso na besi wo ena wan twuro book amfa andi aso na nim kana odi Bible na ye Kristo nkyerɛkyerɛ no enti asɔre no ye Kristo die di sania asɔre ba ye bɔne a obetumi atu na asen saa na wo sɔfo no so ye bɔne a esi etu sen sɛ wo mpeni sɛ betu asen dia na ye sɛ bɔne wo fo abɔne so na sɛ wa mba fo nkwaje na members ni simi jai obejai wo akɔbɔ adwaman asɔre ba kɔbɔ adwaman watu na asen na wo akɔye bi na ye tu sen a wo de wo so wonkɔ a na je se asɔre man de ubu mu kwase a se wo de unim ne yede ba asɔre man de omo yede a wo de wo se enye enti sofo uji tu sen etum se obi aye bɔne yentu ne nsen obi aye bɔne yentu ne nsen enya me mpen so ana me papa no mo mpen so e wo ho Paul kan obi ye bɔne obetu na sen ompam no tu sen no enye se ye pamo ba enemrem tu sen na ye te ase ye no ye hu nkura nchi akura wonye bi enye Kristo sompa ye nya hu se wote akira nchi akura wonye bi na ye sa sorry no automatically won ka ho o ka ho na me say no etu sen no ehun nkyerɛkyerɛ na asɔfo no ye nya ade wo se nipa ye tu sen a ese ye kyerɛkyerɛm ne hu de kodinti a ye tu sen ene nie nti a ye de odi akɔtena babia sesi ye se kɔtena enti tu sen no me fo aso but ye tu sen na nkyɛ sɛ ya pamu afri nyame fie ana sɛ wo yo tamfo okay asɔre bi a minim die obɛhyew ohyew wia no watu asen aba odi aba pa odi obetu table so ne ya roto ye hwa woto ma wo hu bi ma hu bi da sofo pani no wa bo no obebo to ma owia no wasa atu asen eno so wadwenche ano die meka sɛ enya de papa omkrom ko ti sɛ Yesu bai obɛhwe nkrofo nti omso hwe nkrofo nya ende enya papa ene ye omo nimdie
ɛna ɔmode ɛyɛ saa ade no saa ade no deɛ ɛmfiri Kristo Peter friends mmerɛ a Yesu ne asuafo na mo Judas ewie sika Nyankopɔn wankɔtwa ba mfa anhwɛ no sɛda sɛ ɔno an conscience na ebu no fo na ne mrem nkrofo bebre wo ho mu ni conscience o ya de no bibie ni ho e kire ne se nya wo ye bone onimu pa ebo apayo wonimu pa obi ani wasasi so beka se ade wo ya wo ye bone pa okay woti wona se woji obi kun na wo se ade a wo ye na papa wonimu se ade a wo ye no enye bate bia en aho kire bi ana ode ye sa ade no but on me de me hu ni se onim se bone odi hu ni se onim se ye bone na nani na wabu na nunu wabu edi aguso enti na oye na sa enti instrumentalist a omo wewewe choristers nya ade instrumentalist for ndie me hu ni se mabawa na omo aso da mu agasa no omo play bebre no so play enti omo printi omo nwom nya se mo printi omo yom me ba ho wa kwa so fie se wo kwa kosom Nyankopɔn na obi bone drums senior wo bo keyboard na wo bo intro na wo ye yini styles no wo yi no elo nkyere se fa won so kwahihye no mesuma hu ma ne bebre nso omdo ho so di hihye na se wo ye instrumentalist na se wo be Nyankopɔn if so David no ye instrumentalist no be Nyankopɔn nti se won so timu ta wo hye won ho so enye bibibia na ba wa kwa mu a obede bibi wo ha wo be te se Joseph na waso eve so mo de bibia ba anu age bibia ba anu age biase no Joseph so abi mi bia say Samson also abi Samson entimi anso abi because na Samson aye na adwen say obe worry Delilah na nipa nso aye na adwen say because obe wale na instrumental some de o manu atoto ma so make say wakache we so obe wale no wakache we so obe wale no wakache we so obe wale no so we enye suban papa menuanum instrumentalist bi ebi mu ye me wo na fofo ni bi wo ha omo no omo ye sa de no na e ka jo se Yesu ba papa ade na wo bo no wo bo ma Nyankopɔn so ba bi kompo de no ho e de hyehyewa hunu se ade na wo ye no se wo ya ma so na ma osika kura ade na wo beye da moment no ahyewrade animunyam nti odi nhira bi ayeden e de ama ba bia Nyankopɔn hyira dɔɔso bia oboneyefo so temptation dɔɔso okay because se wo gyina na se wo to nyum na se keyboardless niwa esono sa ne wo performance na ti keyboard na ba e wo sa na na that means ade na eso Nyankopɔn bo na oboneyefo no so di no hu gura mu homo because e ho na anigye ye den ewo nti emma atenka no ai dis anoma no eba no ewo ho nti anytime bia me no mu hia me ga say mama ye nhye ye ho so ne ye nhye ye ho den because minim say anytime bia beba programs a obekọ ebi o crowd obehia emma obehu om no wan we ya se na obebo keyboard no eya ne da bon se nipa no na oben o se wan hye ho so be wan hwe a obe fall na say e tore bia ma na so hyeda emma ne hyeda emma ne de greater part make me aga say 70% eye ma no na omo hyedai ade na wonye ho Joseph oba ya no aso ebe nte me che wo se ebi yemre na ka se instrumentalist phone nyina ebi yemre ena ebi so instrumentalist phone bi ho a omo so ebe ebi nso tom bo mo tom no doso omo mo tom no doso chen mo so because instrumentalist no say no abane say nipa esua no doso obi wo ho a woni Kristo nkonkron anhye ne ma enso keyboard na san say wakon school no akosua din say nipa na woto na akwa mu anva ncham ade kranche anti wo de be fra apapafo no enso ne antisa it's na say papa mu ampa kama nkonkron kama koma sa wakosua instrument da bi instrumentalist na ya adwuma obi sua die na adwuma but ade a hu say shatawale so na the keyboardless or one bass or one lead
o won drama ho ono no emba say onim Kristo onkwa asore enti ono so wo ne studio anase ne school ho a ono so ate na me kobi na makosua abo betumi akogbo ama asore ebia nipa na okogbo ama asore no kwa menim obi onkwa asore sa na obetumi abo be 3 churches okogbo anu agiska okogbo anu agiska nti sa nipa okona so okwa wi a beka se instrumentalist fo instrument sa bona ye wo bi wo wa ogina no obo keyboard ko tun se amokonkon sa ne edi akire nti sa nipa no oboa wo ye dan ba reject you ba bebre no a amfo mo amma Kristo yi a o ma adwen ene o bibia di sketch no o no mo bosa bla no ye kaskasemi mame fa question baako infantum instrumentalist a mo kobo instrument wa sorry dem giska no eye like I say eye because Bible says sa enya adwuma chop no endidi disanipa no ase ne mre na se odi asua adwuma no no se di beboa se adwuma na eye ma Nyankopon enkoso a etwa se onu nsu didi se bi yemfa yefunu pan van shaben nti so bi bebo keyboard la mame keyboard no ba bebo amame no ba bebo mama ni sika na odi akom ni ma disi wo ko twa hwe o kwan so awu a wa de ku no me na me ku okay because mamboa no na asasi so ayi ye boa ye ho na nyina apagya te me ma se me ntuo bi ka ya abro na me bo nipa no me se keyboard ba bo keyboard e ma wo e wo asod ana drama se o mani bibi se o mani bibi na ono nso wonya data tinka na de no oya de na woye ni yiyi de se o mani bibi ojiska anya bone ne krakra enkrofo tai ka se instrumentalist omuni mpaibo if you say ya bo mpai no mo ti instrument e je mo de queen no kre and the instrumentalist for me guys 90%. Omuni mpaibo na be de na be ba wo mo nwe yes omuni mpaibo ye ka se obi nnimu mpaibo na je se ontimi bisa bibi wa brade wana se ye ka se ye bo mpaye a onum se ni a obebie na no ana obe sha asie no de wonimu mpaye so pen wa na omo mpe nti se na mai ba na o mayi o mahwe afi mate asie wonimu mpaye no but then the moment na wo aso dem ho de se mo bo mpaye na wo se mo bo mpaye na ebinum de worship songs e de fast se onu ye den obake no na omukọ nti se omo de oba aso dem se ye mo mpaye de ene de eye metumi aka say 90%. Omo kuku am kran so ahwe omo konkuku am de omo na Onyankopon tam ase ne me de minim ho asam but minim obi a instrumentalist bi a masa ontimi stop no mpaye pa obo okay okoni fi obo mpaye o minim obi sa akra ono so bo mpaye pa no no de ne wansua ayadoma chede ontimi nchire obi a okay okay ono de ndie wansua instrumentalist for me de me ka say omu ye good omu bu anya medwuma no e mana koso omu bu ama no koso na nkuransha me anytime me jama bia me sho omu ni say omu ye adwuma na omu nye ne papam omu nye ne papam shaboni omu de ten ayi omu be ya ma nyame ya hira ho mo say nyame ya hira ho de omu bo shabo kura nyame hira ho shabo ubo no amoni ya nyame hira ho ubo no amoni say ubo no drums na ubo ni keyboard na ubo ubo no ya bi obi ka say ubo no bonimu a ya mo drums bonimu ni ama me kan say ubo no bonimu ne say praise and worship ni si ano jina so for no so mi jimsika ako okay and say o depend o dimaniska mo chen drums na ubo no okay o kan say esi ya was from sika meko me hu bida de me hu bebri minimum obi metima bonni and so omu ye bisade a ende na oma na adwenko adwuma na oye ma Nyankopon me yesofo se me preach e se me mama ni kon na adwuma no eye kama
so so mama ni nko ye da ase na mom ka won se metwa to na yemfa program ni nyina mbawi me se metwa to ne se medam ase Tvgh ready shiram wa kwanya kese ya mudi amami ani host me ni mu dimbu ye fa misika ma misika ene na obeye sika pa amen ene ye producer and cameraman sa omo water madi na ready shiram me nua keyboardless for ane asofo mama ye mmoa obi bi obu anyame adwuma bia ye mmoa no ne nipa no ontimi nkoso adaachi obi bi obehye yesi bia ye bebu no ho akonta nti ye mu obia wo ye adwuma na enye na akono no ntimi ne nye yi ne nyina nkohia ewe papa Yesu anim amen amen osi obi biara oye adwuma bia ye ntimi emboa no na adwuma no enko tote se na yebenya akontapa ebu atre nyankopon da yebehia no na me kai wo say aha attention tv me share on subscribe ya subscribe like na share na yenko ye nim enyumakuo bi na so yasene ma ye de enne dwumedie ne brew na asida piesie enko enfama University Foundation University Foundation sa men kan show say bronya ya ye di mesrew ewisian mabrowa enyankan so etwa say omoso omudi bronya ni bi na omofele pa yi enti mesrew se wo wontare bi a wato unsheda ema ne pesa de ne pa yetimi ton tare obi kan na asem unnecessary bots unnecessary bots just all tade no nya dufia ho say na de kra de na ba ya metoye mesro sa ne mani nyina fabric University na yemfa enkoma enyanka ewisia ene emobro wafo me pacho number no egu screen na so se wo hu ana wafre University for fefefe na bibibiara momokra ye beje mediane Gloria Sika attention TV macrao